nti obi a okombia yusu bonsam to me o pa kire say tumi a abosom yusu no efiri bonsam yes nti akonfo nyina mo ye abosom bonsam oh na wana akonfo be na wo so ya akomodwuma wa me ya akomodwuma se wo bu pirisi se nyankopɔ bi asase so abode bi ho wiase bia eye wo nyankopɔ dia ba bonsam ne di wiase so sesen arentina wo gi ade bi to mu se broni the bible bra ye ye story ba wo gi snap ne to mi se ye de gu nsan kasa tire na nanom de ya wo tie wo abara wo nim se snap no nya bi wo dem ade ba ko a edewo abosomsimu ba ko no se bosom obi a odi bosom papa chi bia wo kom bosom kan bia ne wo bekwa kofa obi yere bosom bekun sanse bosom mpebone bare ibodi Jesus Christ ana honhom nyine dwane nti e real say mombo Jesus Christ honhom konfo nka no kore mfa nkyero e real konfo nka no kore mfa nkyero nti uye adwuma ma bonsam saa na me wo pese wo kire ise bibi bubi ase lead wiase no na konfo ne ye mpese ye beka no kore na kire mo e yedin Jesus me can agree with you. Comfort be sure but I don't care about comfort because you don't give me nothing. Okay. Comfort be me chewade. So we ya dwuma bi wo. Na dwuma ni nkoyi. Na se wo de bedan me. Na me boa na dwuma ni yi. Na se dwuma ne boa na sika ba na bibia ba me to wo na se nipa nsa ama ma hwe ye bi mu. Me sa se wu dwuma na se de be ya be se tu ana mo aba. Most of people sa nti why be da. Okay. Abusia Yama akwaba eba Ahenkan TV sini abiribi aye no say your first time o hwe dwumadi a yesrew na wa subscribe na wa like it na wa share video ama obibi biara media ne adomako dodo no frame ala sewo de odi be frame bia meje wo so yenye opanyi kese bi wo ye nchen ye ba bidi nkomo ye bidi bible mu nkomo ampa nansan mi ta hwe ni videos my friend my penechi kwan abere hwe ni videos bia na otaka Kristo ho asem oka Kristo ho asem na eyeme na kakra nti na eyeme se eseme ben na yedi nkomo Kristo ben na oka no ho asem de o bible ni ana se de o bible foforo a yenim na ehu Kristo kro na yenyina yesua bibi filim yense mere no yenkɔ ne nkyɛn no na ne ho adi kakra na yento asomfiri hɔ no nana we de ma akɔ aba Ahenkan TV Kristo die ho den etwereza yo botanti anya mere odoma nko anya nsabo kwanya kopada Roma katerma gusu bi afisi ne 2023 so etamfo bi no wiase a we nyame na wo hunu na ye ama ye mo ahyehye e wom se yeti wiase ye yefo ne ben ye bar wo nyanya nkopon ana ye de yesoro no me chia wa hwefo ne watiefo nyina medi no egusu ti se de wonim na nkyenge ye dodo na afra be na ba ye bofo ana se akorabo na madwo so the still champion leader kuma se putoja ahwara me transi ye dwuma a mo de aba be tie me so ene na chese de tie no no chese me hwe na di wa sha se so kasa no me hwe ni di mentino ma bi ase wa sha se so da ne ho adi na Kristo nana we di men na kakra Kristo be na aka no ho ase ni esan se minimum se wo ye konfo nka ka konfo bi a konfo se di anka oni Kristo di de nka se nka twaka o muntem kakra nso abibia Kristo men na kakra ahye bibifo bebre tirim na ahye wiase nipa bebre tirim asase so abode e wo wiase nyina ye onyankopon a wo bo soro bo asase edia okay na enipa na yaso odin na yeye dwane ahantan enu nti na berebia ya na most of people akomfo anase menu ya na akomfo bebre ekasetia onyankopon a wo bo soro bo asase okay bro read Genesis chapter 2 verse 7 o se awade nyankopon te fam dotie na odonyo no nipa na wo home nkwa home gu ne mu okay ada na wo se awade ne o nti awade wo na mpacho mpese mbisa wo kafra wo mentwa wa Kristo na aka na asem Bible no Bible ma asem yes of course the whole Bible mo na me kan ho asem o sa Kristo no na me bono ho da wuro de acho apart from no say Kristo bia ni o ana Kristo bi o okay me the minimum there ye Bible ni mu asem already 1 John chapter 1 verse 4 was he we didn't chie pe na be ka kire say awade nyankopon bia ni o awade wo okay awade wo me pa cho na we che say we sua Kristo ni nsem mo we share Kristo ho nsem mo but the one thing of secret is say okay
ɔse ɛto obi ne nyansa a wɔn sa me awurade fi sɛ me na nyansa ne nimdeɛ nyina mfiri me okay me de kan ba wiase ansa na me bɛyɛ akɔmɔdwuma yi na me hunu nsonsono yɛ da Kristo mu ne abosom mu ne nananom som okay the one thing of adeɛ baako a ɛdɛ wɔ abosomsom mu baako no sɛ bosom obi a odi bosom papa chi bia wo kom bosom kan bia ne wo bɛkɔ akɔfa obi yere bosom beku sanse bosom mpɛ bɔne ɔmpɛ pɛsɛme nkumenya ɔmpɛ ne bere bara Kristofo yɛ what is here it means Kristo pɛ bɔne ana Kristo mpɛ bɔne but Kristo mpɛ ɔde bɔne yɛ ni ewu okay ntia wo yɛ na na wayi ne already Ezekiel chapter 2 verse 11 ɔse anyame awurade fɛ ne sɛ ɔde bɔne yɛ ni bewu ɔne bɔne mu okay ana nananom nso de no matter why yɛ bɔne sɛ ɔyɛ beku on the menche obemu owo bonemu ti na Ezekiel chapter 2 verse 11 no ma yete ase se enya awurade fese wo de bone ye ni be wu de bonemu awurade hia se wonipa bi a wo wiase bi abesa kyara na wo hunu Kristo ansa na wafiri wiase se what is it okay yeah enti se kaye kan Kristo som ne abosonsom nka de na ye ka de na hwanka be boaye Africa. Let me explain this one for you. Awurade som no ye som bi a Unyansani anadwene mu do a ye wo ne to dem na yantete na bonten bi etia awurade ye obi a ne som ne ye 100% untime mfa bosom toto awurade nyankopon okay already Deuteronomy 32 verse 39 I say I am that I am ono penity me ne nsase ne bona waka say I am that I am me na me kom me na me mankwa me na me pra me na me sa onyame biara ne wiase a obetima je wa fere me nsam onim yenti a okasa already to me buru to me nyina so na no na yente Ghana na yete say UK say he gay for dan no ejatom it means already wo na no na no mo sam dan we dan no dey say Sodom and Gomorrah sanse na oba na eda berema na eda example ne ehye woni pa bia tirim se broni the Bible bedada ade ogimi fo abonsam afra nani no de na makwan ho do bebre so no de atro ne ketremada na ahye woni pa na funuma that's the way ntia wo be kase Bible your storybook okay tia broni na the Bible play na mpacho snap ye wa before ya bosom dem David the same broni na sa ya snap ba arentina wo gi ade bi to mu se broni the Bible bread ye storybook ba wo gi snap ni to mi se ye de gu nsan kasa tire na nanom de ya wo tie wa bara woni se snap no nya bi wo dem eni anyansa fo twa de se obi ya pani na na dwene mo do a wo tie de meka no be ho example wase woni pa ye bewu na ye wu achi atemu kase da horo twen woni pa da ba na ate se komfo bi ewu ama komfo 20 akogina yira se kom amomo nya ne funu ne da opon mutumi ekuta mo makaka bensem mo akokoti ne mo hantan ne mo dwe mo ntumi nya ne funu no e kire se tumi bi ne ledi wi ase na one thing se mi hunu se Kristo ni bi so awu ama sorry for so akogina no manya let me explain wase woni pa ye mfaso de ye wu ne ye wu achi atemu kase da horo twen woni pa nti no mata woni pa bi a wo bewu ati asefo asase so bi a e wose wonya temu bi nti se wo ye okomfo ana abosomsom ni na wo klemu se onyankopon bi ani ho ana nyame bi ani ho de a ane komfo bi awu won ti se komfo bi awu ama ye nyane ni funu da yes e ho na me de mo example a me di through that challenge na mo on the Matthias yes and say o Kristo ni wo aye normal because nyankopon aka ma ya tia se wo nipa yam ana anwasuafo ni busa Kristo say papa o say yes o say niam ba na be dia dance say o batia o say abra no se me be ba sika pefo be ba wiase ene wo si so say wo pesika ana bofra bi asiso a won na aduro so okotofo won na ba bi pesika san se sika eya ade bi a nyama nipa bi a wiase ene wanti no bi ebere ana o say de bi o say mafra be mafra bone ana bofra ti mi di 12 years no a wo mienu no a and about 30 minutes 12 years no ma me ne papa ntimenti because of what do stage all the mention and can it tenant sa o say di fu atrofo bebere beba and obi ade de me ya no frɛ no so ye di fu san say di fu duma na efuntia o say bebere na ma frɛ o me nso keto bi na me awurade me papa ada no wa frɛ bebere na ko yiketo bi wa bra wa na frɛ mu san say bebere kuta pataku nguma na ya tro ketere ma de dada woni pa bebere twi woni pa bebere adwen ko bonsam gem anti bonsam gem ayre yes of course abosom na ye de ye dwuma na ye gu so nsa no kora ma ye te ase se nyankopon tumi wo na wa wo hyefu gu no na wo pese wo me ye te ase se nyankopon tumi you don't know what is example arentina nyankopon ni wo bare ye bodin Jesus Christ na honhom nyine dwane ye nti ye real say mo mbo Jesus Christ honhom konfo nka no kora mfa nkyerɛ ye real konfo nka no kora mfa nkyerɛ nso matini bebre say mbo Jesus Christ na enkobra bia
ɛno yɛ kɔmfo bia obia place na de ɛnkyerɛ sɛ nananom abosom to me nya dwuma o me nkɔnde mo bosom so mu bara me pɛsɛ woni pa bia mfa nkyɛ ni tirim sɛ bosom to me wo 100% saa na wo nyankopɔn wo ho nti sɛ wo yɛ kɔmfo na yɛ hyɛ wo fugu asɛ kɔmfo a me nklemu sɛ nyame bia ni ho I don't like that. Okay, me pa cho mabaha no me pɛsɛ enne de mpɛsɛ me hu no ma bi clear abosom tumi bɛn ɛna mo yusu as abosom tumi bɛn ankasa na ɛyɛ sa mo de yɛ abosom esan sɛ mate afi binum anum sɛ ɔmo yɛ abofo binum sɛ ɔmo yɛ yɛ friends ayi abofo na ɔmo dwane firi onyankopɔn pam ɔmo firi soro no nti abosom ankasa tumi bɛn na mo yusu ɛbonsam tumi anase efiri hefa sa asase su tumi me no pene lady we ase okay onyankopɔn tumi na ɔbonsam tumi nti obi a ɔkɔm bia yusu bonsam tumi na no already nyankopɔn to abɔfo no fi soro no ɔdo ɔmo ba asase so ɔka asɛm ba ha ɔse asase fo mu no ade ntina enu firi sɛ mato atwase etiremade fo dada afo na mane ba wi ase abedo oni banya asase so abɔde bia ho wi ase bia ɛyɛ onyankopɔn dia okay ba bonsam ne di wi ase so sesen eden abonsam anyansafo nti a bia no ɔhene bi tie na pani bi tie de na dwene mu do no ɛbɛnyansane ɛwo ne to dem ne yantena bonten bi tie wiade asase so abɔde nyina nyankopɔn dia ba bonsam ne di wiase so enye wo nyankopɔn da okay ansa na ebeba ho no mami hu sɛ o pa kyerɛ sɛ ayi tumi a abosom yusu no efiri bonsam yes nti akonfo nyina mo yɛ abosom bonsam ma na wana konfo be na wo so ya akomodwuma wa je wa me ya akomodwuma sɛ wo bu presi sɛ nyankopɔn bi waso wasoro ya me rade tan bia na asase me na so ntia so nti obi a wɔyɛ bosom adwuma bia it means sɛ wɔyɛ adwuma ma bonsam nti yi nyankopɔn firi wa ho na wo wiase sɛ bonsam nti wana wɔyɛ adwuma nti tumi me no na ledi wiase nti ɛyɛ wo nyankopɔn tumi na bonsam tumi nti wo yɛ adwuma ma bonsam saa na me wo pɛ sɛ wo kyerɛ awusia komonuma yede nana yede kafro wo yɛ abusam wo yɛ adwuma bia wo yɛ sunsun dema bia enye wo nyankopɔn tumi bia it means sɛ wo yɛ adwuma de ama bonsam blo yɛ nka no kora nkyerɛ yɛ nuanom hwɛ ɛtɔda bi na mete wo na obi ante me nkyɛn na mabusa me ho nyansane ana dwene mu dɔpa sɛ wo hyɛ dam na wo hwɛ TV na wo miamia remote so a ɛyɛ busa ho sɛ kwan bɛɛ so na wani fa so a kata wo da kyerɛ sɛ tumi bi na ɛledi wiase ɔwo de bɛkyerɛ woda hɔ a na sɛ dwonsɔ de wayɛ akwan bɛɛ na wani fa so a ɛteɛ kyerɛ sɛ tumi bi na ɛledi wiase nyansane nti ahamko amangudua ni suwa ya ketekete ɛyɛ na kwan bɛɛ so ne fa so nyinia ɛsa bɛ so aduaba ɛma yɛ san tidi ɛma yɛ san di dua ɛma ne san fifi hey wo se nyame ne o ade wo awagimi bible so wagimi fo ne woni pa wan satira na dwene wonim kristo na ade ntaw nim sa no ma yɛ nyina na wo di bonsam me pa cha makom no ana ase me bosom a me yisu ne firifie beto me okay na no rade se san so ma ne beda na epo na po na okum nipa na odi bone akase akase nti rade se san no nti ye mere okay ebia na nyankopon ma me be fa asa adwuma we because of say nipa bi hu me ne duru bi de nipa bi ahwem so asesa okay enti na wasi woni pa bia ne ho beti nyankopɔ ase da beti na se na wonye nyame biem nokre pa enti tumi a abosomfo yusu nyina efiri bonsam yes of course yesum nananom na yɛ de adea de nananom ehu nananom aben nananom yɛ nsenkyerene enti nananom wo tumi je wate se yɛse tete nananom akomfo ne ahemfo no ma ben enti tumi ne nyina chi wuwe wontimi nsɔle mafie medidi si awie aduane it means bibi bubiase elidi wiase eno na akomfo ne yempese yebeka no kore na kyerɛ mo din Jesus okay ɔseme ne wo usɔre yɛ ne nkwa okay nti mamisa sesia nti de ɔbɔ wiase no Jesus Christ Ewurade asase so abɔde ani mu nneɛma mu aduane ne mu nneɛma nyina nsuo ne nneɛma nyina nyame ne bɔ yɛ ba nya nyame ne di wiase so da bonsam ade nti your friend say nyankopɔn abɔ ni wiase na ɔde ama bonsam so ni so abra ne ma ne yɛyɛn a senka yɛ timitina asase so na nka yɛ didɛ na nka yɛ ho tɔyɛ kama na wama bonsam yɛ di so me pa chawo yesi Adam and Eve ene kwaye bone ene ne bone ni bia kame no Adam and Eve ye bo mo na ya bo ma me
Dabi. Na de no mu akoye omo bi akowe ni mako na ye me no na ati hu fifiri. Na ma dwene saa asem no. Meboa. What the example? Nti ye kan say wo se odome wa ba no wo se odome ai if. O so bebere o wawu. Aboso me nko. Me pa cho satam na ma me wo. Enso ma me bere. Be ma obesam woni mu fifiri ansa no. Satam ye wo. Enso ye sam ye ni mu fifiri. Wo bi akodi ni nsem hunu na ye ni mu wo we na so akatua ne so no me ne ba ye so. I didn't tell you, sir. Aye, we nipa su. Erade de man we nipa hu se oh. Okay. Wa won de me cho na se. Erade de ma we nipa hu. Ene ye wo nipa bebre se wo yi asofo 100 siwa, emu nipa 5 pe na ye Kristofo. A Kristofo nti o munya nkopon ase. Obi pese oti ha, ansa na yato aso. Obi se adenti na bonsam ne di wiase so. Tama Yesu Kristo ba asasi so bonsam ko so ne he. Asesa one ajenkwa ba na dane bo ya bodo asemba na Yesu kan e. Asenya bodo na nipa bedi obenya nkwa na ayi wonyame asem. Ana bonsam hu se Yesu Kristo na ne ate. Ano sade ni ko gina pepo tenten so ka ari asem na kire. Mbese wo ka. O kan se ja ho firi. O se hwe wiase nyina eyemedia. Na se wo koto me sore me ya medi wiase ahinni nyina be ma san se ode ama me. Wan na de ama no? Onyankopon de ama no. Nti saa asem wi kra na SMDP me fa so tim bi sa. O se nyame de ama no. Na de ntia Kristo gine nani no aka se nyame de ama na de omo wo obo ade no ho ansa na Kristo na na. Because the see aka chem se Kristo ne bo ade. Let me explain this for you. Okay. Yesu Kristo ye onyankopon ba a obewu je me ne wo nkwa. Okay. Because of your body, your mumu, your chrono, bonny, your near be a yen. Mr. Stone, that's me ba. The body no branya be near, you know, sir, but I want and cannot run and chow. Did you know you come in the perfect cania and the end there? Oh, police in here, yabanti and no, and no cry, no ma. Did you know? I corner the other what to say, I see I domani, I could, I yes, to is the day. Titina the other day, I couldn't any pay woman just on any anti everybody. And my Yesu Christo be wuje and one pata, your bonny, your mumu, ye be a yayo. Okay. Oh, dear, Matthias. Yes. Obey o Christo ni. Wabad ye be home pay 10 years in some kind. It's in the program in an assassin and just a medical dying comfort, and I soon so can dephobia son of Saka, only answer. I think, Senka, me pa, your fan say, may dear woman. Oh, yeah, comfort. I don't know, me cannot crash on our own penocre. There be me for cemetery, I say, in India, dear woman. Oh, your comfort. I don't know, and I'm dressed as a comfort into you. How show me this is the first time I ever want. I didn't see a make a crash on our own penocre. Mammy, explain angel. About your person besides an hour. Meba. Obey o Christo ni. Wabadi be home pay 10 years in Zanka. What's a medical damn bosom of Sabe Canada? And pants what the corner was from the Canada. Also, when some of your wise about. Obama will sack can't hear in terms said you be a white Jenny and the banners on who said you only should 2 minutes here. Now, when you young Baba Tarnachi, now when you and Munyamo free Christo, Diamano. This is a very wise. Maybe say, and can a bonny anything say, may PBB. I didn't make a say, no, Quambon so, maybe I fancy person my Juma, and I'm about conform, and I conform now, Buana Jumana Gina. Dear Bonina can mechanical conformation, but I don't care about comfort because you don't give me nothing. And you're conforming. Okay. So, yeah, Juma be on. No Jumani Koyi. Nessa would be dime. No me bow ne Jumani ye. Nessa Jumani bow ne Sicabana bibia, but me to one say Nipa and Sa Mamma she be more. As I say, who would Jumana said ye bay, I'll be said to an amaba. Most of people say, why be that? Dear, they may catch on was uti. Messy. Obi ye Juma, na Juma some coso, maybe being coso, the according conformity. Obia, what quite bruise to the beer steady sadi. Only Baba pay what conform over 20 times. Okay. Example, okay. Oba conform one was in a Juma 7 and a one and a Juma 7 year. If you are can say first while or cabia 20 million, and yet to talk only your money a year one the amount. Example, a Jumana say, and a Sikeba. Intimate to one, say be a wiki, Nipa head up Masicana de Bay, yet ye near man cost ye in Fama, yet you are. That be a Jumama. Ubi I and a Jumabia, Yas Acose, none they say the anima say coffee moon, Brani and Sanya, one country, Mamma, catch a second faff and demille, blah, Befaba, now Fama. I didn't know Befaba, because Oba face was semi wow, and now come for the beat him on Penocran, yes, Anna Christo tier. Christo Pidawa or Pidao, or down convey.
Okay. Example. Okay. Obi a sofo no ba bosom so obi aduru. Bosom ne bo ano. Wanya nipadom. Yet wa na ya san say no na nipadom ne nsa ba biem na wasa ba wo ba. E be sa chiro different process ye so che de wo ba wo be nya ye no. Enti ne yetimi ka se sofo we obi di ko fam da be enya nyame din. E ye bon sam din no je ye. Ai. Instructions na de man ne do so nti wajaye. Ntimi nkoso biem nti ne wa bofem o kofem. Ye nti ne din se de ye tene kan ne bi. Okay, it means asofo na mo Ghana na o ma perform bia. Yes say. We were begging you, Gina, so that we were and Yami to me. I didn't pay down Mera was it. Not just a sofa now, my beginning or Ghana, and my must performing. I didn't pay down a king, I'm a be no crana, my catcher, dear, not you would drop your wise be a bit a bones, Yamin pay down more than once. Why yes, I didn't be that. Memoir soft be myself will be semi any pardon, so pursue any pardon. And you would be an energy over there. Sadiano, I want one children, the minister bosom on team, mean children, men narratives are story. Okay, but I'm pessimistic. Say, over say when Yessica were Braboma, Yam Fessica, Pessica, Yadi Mujan Pessica. Wow, this is unbelievable. What I say? Not just a Mpanfubu baby says, Sky Mujan, Yam Fat Sika, and near Ponchim Pessica. Oh, okay, be some say the name Muja and the Pessica. Muja and the Pisca. And the Pessica. Wow. And he said, young fan says, kind of Sanya man, but we name soon some more dear pa. And he said, young fan so obi Pessica to see our bounty and betting. Menyesika ho akwa. I mean obi a obetimi yes ade na ma wa benisa. But enye obi a na ofre me amenare ti to that person no. Me ba de wanya wakle. Wow, abusia. This is unbelievable. No, just all things. And no man, the course not just say, yeah, hintasem. Major say this is the first time I met this kind of stories, and also the first time I went to BBC. And check the best of Jumadi is in a part 2 of this same story. It's say me produce a catch and say, membraso. Into and check, you be calling chain. Na watu ye friend is saying youth no mrantie ne mabawa a o masisu na nsen ya chese o mu de o mani sika no de chese challenge yenko ho no mu sika no mu de achi watu yefo na ye sua bibia afim the next time ye be hia no ye di dwumadie ni part 2 ebe bra ye be domo suko ye be wuram hu bonsam na nkasa na ye hu nyankopon na nkasa na ye fesu ye hu nnoma bi o mo ye ni sumase almost a pem for bibi sa ni na be ka ho asem nti enne ye de dwuma de na ye be kwa wi ba me ko na nanchen na ode afutu ama ye friend say ye tiefo na ya hwefo rather na ya so dwuma de so nana we de me first time I met this answer me bi na nsem na me tie no abompusa che say I say me say me bie manum ani once na nya akore be wura manu na ni nyina mu no ma hu se ampa nim honhom no ma na wote no ma bi ase ampa isa say me question bi a me bisa obi a no manya much details about the many person hu na saa so na obi a wo abonten so anya bi bisa afrim ye so ye adwuma de so me serew me person hu say ansa na obetu atiefofo no ahwefofo no person hu say say obi jiskadru na o jiskadru ansunsanso ben na ewo so emasa nipa krom sikadru wo ade be wo wi ase bi e wo din bia ewo but one thing necessary wo be hie nipa papa obeye saade ne de ama example de se obi o na opesikadru a me wo bi a o yesaade no but the one thing of secret say you obi a na me kire wo se nipa okay. Do you hear what I'm saying? You will be an amateur, say, will be good, could be maybe I know a befriend, say, because I will be an adrenaline mood and near fear when you answer my child, because I know your owner will pay what better. Okay. My memo example. I did be a watch as fast as you should be. Okay. Or be cobblesome, so say, Okukumu be a you come money free. What's the desire? But almost bosom so say obi ko ba bi so ko jisika dura na ko ya se kofa ma mi ana kofa papa bra nti ya kire se no kire se me pa cho me ba ene sika duro no most of people no mo nya sa de no ya muti ene no muti me de abo asesa
Emma obetimi de aboa na ye but na bi nipa ana ye wo omo a ye be omo hwie eburu na omo ma kokko asuso ne sa no yes aye obia na de ewo ho okay ba se obenya ne papa no but that person no ni social media omo social media yes wow ade de me twa enti me bisa se eye se onipa da se ni wote won ma ogi skaduro me ma o secret bi o sikaduro onipa bia usi so na pese odi ya akopɛ ntwema ana akopɛ bambo me nkopɛ sikaduro onkwa osha oh okay Psalm 114 verse number 24 wasi onipa yete se bufuturu won framanim okay ntwema woni ntwema ai fancy se wa bi store na store no wo ye na wo pese sikamra adumamra nti saade we obi a de 4 cities a onkwa de beje 100 cities ba ye to de ne ma wo de ne sansa na 4 cities yato ene ye fe ne ntwema ai eno de meye eno wo ye bi yes but me wo bi a wa wadere sunsum a wa bini sunsum a wa yesika duro re ewo ade be wo wiase wo din bi wo bar me nim ha wa me nkoye bi hu se umfie yesi wonna yesi ana yes eno de mentimi mo detail story about that no obi a wo kwan a wo fa so ye ne de ena ebi no mo yesika duro nko akwa we wo kwan a be fa so be de we wo kwan be nti minim se aha na ye wo kwa wo de no be kwa akudware wo be kwa I don't know that issue yes okay me pa cho we de ye be so ye dwumadi so nti question am bi say nanka me say eye say onipa da say bro ba we asi generation drum de wa mpesika ho mo because oh yeah we asi generation nyame de wo ho eno na me pese onipa bi amfa nche nterim se me mfa nche nterim se nyame bi enu oh yes a wagimi okay all the mention pasika de bro pebi ena wo sika wonni sika wo but obekwa akwa se bia se me wudi bemba ba sika ni ba me ache sanse wonni kapre ena ye de sika ne control wi ase bia nti abo sika de pebi na o pena ko o kwahye so enti na me kire wo se aya mkope sika duro kope ntwema okay kope bambo okay se wo bambo wo wi ase ade bia wo won sabe suma barabom bia be ubenya sika ubenya wi ase bia aya bambo wo ntwema eboa dan se me pesika duro me dia me no me mpa me nya dwuma bia akwadwofo da ho na aboa na fisika kira no pa woni be ba ho so na won kate asefo okay on dia me kire what does it Matthias yes me pa cho ne tuefo na ye so so afutu a me de manya nsane bia no me din ya wo Ghana wi ase nyina ya fra me na na ba yebofo okomo ne pa de ya wisi komfo no otwe bibi free so na ma na magina sunsuma kwankyere so abo ene ma bebre ebetimi atwintwan wakwa mu abarabo ti wi ase apebambo sanse woni sunsum mu chitaifo a obere wo bamba wadwuma sembe gina wo bamba usika sembe gina wo bamba wa wade sembe gina wo bamba obi kura de wo be kwaduru so afere wo kra to ahwem ye de second be wo enya dwuma me number wo wi ase nyina ya ba akopese most of people are using my videos o pese wo na friend video ko most of enkofo bebre use my videos enya mia me number ni nyina ya ba akopese 055 3009784 055 3009784 unsa different number bia e fake okay enkofo use my videos pa ko Facebook kwa bebre ko TikTok kwa bebre enya mia me nim ho hwe oh okay me pa cho we yes my BBR oh ahwefo na chese na mre be ba kwan na ye de yedwumadi no asi yankopon boa ye be ba na nchen na bambo no ho asem na wo ka no ya wuramu ye na ehu sini siti ankasa na fe so eye honhom sem ya fanse bonsam sem ne nyamesem Kristo sem ahonhom ahonhom a omodi ye adwuma wo ye fene sen eye Kristo fie de efri nyame de efri nyame de wura sondan mu a de be kire se ba bia mi wurai efri nyankopon ana se ba bia mi wurai efri nyankopon ni nyina ye baba na nchen na adani nyina di se be ya wo wura ba bia be hu ba bi kura wo ye den wura Uno East touch my mind Ghana mind yani mu be digwa day by day enterprise. Yasaswaba. Ye deal in all kinds of washing and bathing accoutrement, retail and wholesale prices. Don't come yo, don't come me. Enepa huwa da beng. Don't come yo, don't come me. Enepa huwa da beng. Ya titu su say who selewa atufuabuo. Detergents no ye wano assorto small, medium and a big size. Duffy, Mosaic,
Lavita, Cleansoft, Mada, Boom, So Clean. Detergents no yawo bucket mu de so ho. Bit say Cleansoft, Mada, Oro. Semina no so de abusu say tam. Semina bit say Day by Day so Chris, Della, Obolo Jumbo, Jama, Avel, Pella, Aqualis, Colors, Santex, Cleansoft, Mada, Nora, Kente, Dr. X, Athena, Flash, Oro, Easy, Saba no yawana kesiane nketwa, Kabalik Soap, Oli, Diva, Camel, Killer, Kedu, Luck, Cindy, Anna, Power Plus, Royal Leather, Medisoft, Meditwist, Jumbo Aqualis, Miss Paris, X-Men, Fresh Soap, Bella, Lifeboy, Magico, Nakesiane nketwa, Alata Semina, Imperial Leather, Maya, Blinko, Sunlight, NFA, hello. Emano so sewako feature na wa wanya line no. Yas pad, proper pad, soft care pad, next pad, play me pad, Momo, blessing pad. You want different colors, comfits. E mati amukwa won so no comfort pad no. Eno so ye will be ewa yaso ye. Disinfectant Dettol no so ye will mu assault o. Ye will Mada Dettol. Camel, small, medium, and a large original Dettol. And Kuala Pampers no so de QT, JK, soft care, Nakesia, Ninketwan na Dantemu, sweet baby, pull up, sunny Pampers, blimmy Pampers. 7 now per wipe so de ye was soft care wipe. Tamine, halitosis aje will say aboswana. Ye dealing all kinds of Pepsodent. Pepsodent 1, 2, 3, Pepsodent Charcoal, Close Up, Charlie, Tigard, and Angola. And Tuntumo Howard Demuswa, ya want the queer enemy spray, Sasso, Fatala, Heaven, Fast Kick, Sao Bacotta, Taka to Sperere Sodie, Tiro no so ha, Coco, Pride, Natural, The Lords, Soft Care, and a Nadva Tiro, and your toilet roll. And Tadina Fiamma Usia, and Kikawano Edasua Mwana, Parazone, Ehiamau, Mada Parazone, small and a big size, Bling Parazone, small and a big size. Se uwa chichini benche na witimi mba ya suya ya. Die hiani sa obe freye. And your man yebe package de kama. Niya diya sende o. We accept Momo. Yeji Momo. Ube to me a free day by day enterprise. Ewa uma true for iso. 0544 644 852. A day by day enterprise ana. Ya titu say who. Ye don't come me. Don't come me. Don't come at 2 Shusha day by day enterprise. Ewa tachimai. Sunyai station. Abronsai na ewa achire ho peno. Day by day so. Day by day so. Ye kankwa atufuabuo. Day by day enterprise. Can do spirit. Day by day so. And never wanda be. Atufuabuo. Every day different.